fremo a twelve fremo what we aba we abeti a fre dear a catch penny no nkuta hodi a mbadie no afa Otumfuo Osei Tutu abe so mienu obefro azikadwa afi ohwa ubunsa 26 April na obefro abanya no na odi mfie aduonu enum nti efata ese se eye nkadum bi ede ehye nanimonyam ese ede ekai sa edano sabio asantememu ene ewiase nyina anam se aduonu num eye da pondenti ye friend abrofo friend silver jubilee ufiri na ko golden jubilee na de aka no etoto aso na afi dwumadi a yebedie no ewo ho nhyehyɛ ho krabata pi nyame ncha de enso afia 2024 ene mfie oha aduonum a broni ene asanteman ekonye enka so okwen broni ewura komase abrano Otumfuo oni ho na sabe okwa ahomdiem obe na ewura ho isade ma ekwa safino 1874 saada no na 6 February na omoba amanhia omba santemem abedi sa emfata no nti sa stuen na se ye pese ye kaidia na esa fi nso e babibi ehye na nyame ncha de ebi ase de munya munim no afia nso na Otumfuo ba ye wa prea se de ma e be fa koe no anya omodia na omafa de akokere nti omfa mra ama aka ho asema ko ba bi pi ama fe abrofo no agi atum se de no abebre nti tese din enkaida no a na e kai se na se e ka se e be fa bibia na ya mfa bibia enwe fa nema adwin kase pa wo kire a ye no mfie wo ha aduonum eni a esamba nema no womsa enis for bia na kwa America ebi kopie America de kopie America no de abeduru ha nti ebe ba sa and they were Britain there afi na omoboa na shipo ede aba nti sa duandie no aye segranti wo no ana na friend toto ko no aye ho mfia o ha duonu ma ebedie na ye bibi kakra ede kai ade ba ko nso esan wo ho afi aye mokai a ye hene na prempe odikai broni be fa no ko 1896 first fa odi no ko mpoano ohun sa sandefo eba be pese ginam eba no na odi no ko Sierra Leone afi no hun sa ni enyan no sa edi no ko Seychelles hode sabre no untimi enko fise na repreni ho this how the aswem na steamer na eko nti a chere bo hu se ukuma pampem beba otimi mbu asantema mu anya yie no obran so se ohene onsa amra medi ne hene ti 1924 ana obae November 1924 nti November 1924 no obae na obu na yesa afi 2024 eye mfie wo ha ohen ebae a asanteman ehya asese efa entoma efra bi se ohen free ha mfie aduonu nwotwe ya na yesa eni ba bi gina nti eba se ye kai enade ya ya kai sagranti wo no ehon to share kakra ya ye pese ebranda ebey 6 February ye symposium anopa ama
ya chere de ntira ekon no ebaaye hwan na kofa ekon no baaye ye de ya mfansa ekon na abrofo frɛ so ekon wo ne sɛ wo megyira ha megyira ha na ye kon nanso wo maka wo so kasa ne nso ye ka nti sagranti ntɔkwa no ade na baaye ohini ho obewura ye dem ebe fire niema ewie sa hye ye niema ekoye de na asante hu se eba no de na enso sabio ye eka se ye mpene ye be nso ye be kire de ye betimi a kire eno ade mbio na after sagranti war no asante mem esi Ghana mem be pempem so abedru ene Same kasa ni mekani nyina na je se branda nhia mu ayehia no ehwo manfa so nti ede to ha se branda o ma onim de ebeba ni abekasa professor akukudam aba abechechirem de ntra ebaaye ama ene nchirima no mahu se e ka sagranti wa de ntra e ka sagranti wo na me menkam se ni dimpa se Garnet Wolseley Sir Garnet Wolseley na abrafo sanfo entmenka ni nyina wie na first Sir Garnet Wolseley sagranti eno aso to ko because etwa no to mo ye history no so mo TV bi sa na sa na che nti ye de ye sa anopa no ye de erka abakosem akire mo ambose motie na mo hu na mo sua ama mo so manya atenkan bi se sabe na ani broni etimi ekon ama etimi na esi hu susanso eni na ye wia esa symposium no ye wia traso abeno mienu no yewra Opemsuo Otumfuo Osei Tutu ana kukudam adubu ahen kwame ahen odiom nya ba mo cheche efie abakosam ma omutumi etranse etro bibia to ho fefefe ama aye tiesu abakosam titi na onene fair asante hina odi kai enya formal education ono de no hu se de aka che no amiantro angukata so aso no ebeka ente nkola de nya daje na etrafa akwati nti amia nkata no ye nkatafa be wo ahanan emu dupa professor of history no was school of oriental and African studies professor no makas ono adite ye watre bibia ne fapem anya se ono na odina tumu aka na de okare nya no historical factor oka be hu bibia enye yi eno so book de beto le din branda wia or tech wia symposium na nti we branda 6 February adumadi a ye die no na nam sagranti wo no nti na yawada 8 February ya bebodwa kuntunkuni dwabo ewo manhia aha ade akai se ya di yago se broni yeni ho na bebi aye niema na mfie wo ha aduonum aba na kai 74 mfie aduonum atwam no Otumfuo pokoro atiase no o ma ye kai sa dai satan ma di hene mfie miensa ma ye ka sa dai ama enya frapakai ama hen frapakai kwa se fukutrefo nyina efro apakai ehwe ma ye adwumadie no ma efefefe ekoso kama nti yawada ebai ebebo sa adwa no na se dem di ka kai no emu adwapade a ekodi America no abeduru krom ha nti America fo no ewo ha yawada dwabonase omle baba ade abekire ohen na sabe akire no ebe hu bi na mo ba na be hu se de siti na hu se mfie ha aduonum atwam kono
nananom ne wadwen ne adwumfo papa ye wo abrofo pasmanship papa itimi yesa de ya na hu se tete obi kire pa nti de saa de no abetudwa de ba beta amama Otumfuo nsa kana de 150 years ago no I be fire no ya wada ebe nti eduro ho enipa beba ebese mbo ho dawro na ye bibia ma eye kakohwe now efa Otumfuo anniversary no ankasa 25 years no so dem kan no da no asi April na March mu okono nipa bi ayese ebine University of Cape Coast ebine Freemasons ebine Golf Association omo nyina pese omo beye Otumfuo aye ntie de hye March na ye beye saa dwumadie no 3 March beye special clean up exercise sabe commencer fi kakra die ni mu na aboa ama ya hwe esi asa atia ahwate fita aboa na ewie the base ya photo exhibition just ade an study hu ohen frida edino chair ani dwumadi awadi akwantuo ani dwuma wa ye organa mem ha asumdi odi aba ohwe dagbon ohwe boko sese ohwe baby pi nsema aba wasu aso no ye ya nya na ye photo exhibition menshia na obia betimi hwebi na sabe mo sata na musa anamunim no moba we de nyese yesi na nso de wa sabe na Wednesday 24th April ukude na sabe munim se sant memu ha sabe yo ye ahoho awawa 2 obia ba member bitra obia atimi transe edi ne dwuma ama ne dibia fata bia oso ye ahankwan ne wo sabe yo ahoho tran bia okọ anwraga anwafa New Town New Town Mosi Zongo baby pi mo amu ni babia de mekan so ho nanso omu nyina ba na ma anam ahene ya wanti omu nyina kan ho bom pani baako na obu se da gomba force ye hene gonja na no se gonja fam se na last week gonja for asi wo mo hene a asab kitu akra pese Otumfuo di mfie aduonu numi ya ma ahoho mane abekire omo anema omo di ahene na eye special deba I pass for next as a man hen obia ya ma ya ahoho nkwa omo ha babia obia nse zogo hene ba na nkofo di lechi mfatefo hene ba na nkofo di lechi anwafo hene ba ono na ne hu se sebe organ ne sedonabo black na ena tima tiwa ede sa na sabe o man so tim na nti ye pese ya organize ama ya hohora eno motie no nam se eno atra yenya bibia basa bia nti no aye ade 24th April aye ukude ohene ahwa na bedi ukude no ye fantinia kona kohwe ohene na du ha no de nanim na de na ba wate
Now, 26 April, fireworks, rockets. As I say, Francis, so then so you say, I did actually. Na yanya man hia baby or fulcrum bantuma swame ane ayasoroba mpon baby p ade ba chiama yaba no ama the 26 na take be ya share Jubilee Park ma dia che ane ba we ba shatawale ba Kwame Eugene ha ya kokrofo ya ma na mo ade na ya ma ade achi 25th no ohene di ade 26 April 26 April no 26 April no fiada na 26 April no sorry as the Jamiasi say ama mfie dununum ato ohene ama service awo manhia ha asorefo awo ha ne nkramofo ne obia be sra Jaminsha ade ama ohene ya sra nkwan akwahosan ama no say mfie ade aka no obetime ahwe na onya hoden ene akwahosan de ahwe santeman ma santeman ene gana man nso anyankoso se de oti eboaye no nti ebeye eno ewo efiada 26 April no danu ankasa ana odi hene ebi ebe home kakra na on the 6th of May Otumfuo awoda nti St. Cyprian's akoda Jamiasi on the 6th of May no na fe nyumre no ohene sebe aturo nsafre npa kakra na no sebe o aka no kakra na odumade ne mpopon so pa ejina homa 12th of May akwaside nta akwaside no ebedi no kase pa wo Babara Stadium hona ebedi akwaside 25th anniversary ade deba no hona ebedi no nti sabre no edru ho a pese obia ba no beboa na mse beboa ndumade nyina nanso no ne mpampo so ne de pese stadium ho yema no bia hu se obia time bibi ye hene se ye wa ye no so ye de je ho nso ye bona ba so se bibia ba sa akoso bio na sabre no so da sab hwe pro timfo ne awon aboda ro se e de eba no na be nti sabre no e be hwe na ya to ne din e de atudwa ama abeka America de no ho ama ye hu se ewie adwuma aye na aka sedem kan no na adman prepare the first obaye no 24th November 1924 now afien so Sunday 24th November no kwasiada nti anonso ebedi hu dwuma e de akai se de ohemba ya obeka yensa ane efra fita de de yesa yesa from na hunto shey bia no eja to manim na de a me pese misisu dua bio ni se madaroma ya ndim asantema se de me kan no aho wom asantefo wom bapi wom ofa manyeku a we party bia ni pa osatema de yem pen se ye die no ebe dan party sam yem pese obia e de party atare ebe badwuma de na se
Enim say a fee election year. The corona must say, Munya campaign, Munyam Bibia, Nemo Babia, ye anniversary dear. A Samara, Mama Hoya Concron. May party. The party penny nearby. Uncle Chan said, the Senara, monk of Shap Party at Tare, and I'll be a coca, ye be a mabiaco, Acotetia, Ama Acoya at the no maybe abattoir. Young Passa, when dear ye, Sintobia Babamu, to be a moi, na in ye, na bibia and coye kama. Now, Penifoca and Sisabe, also called a year, no pop condensing. Cry, bet you are color. You bet you are a year. Mona mots me about the Ramain. Sabe, I know swan, maybe and I bet me a come out could be a Mon Namoti me a bois. I can't, I won't say, a net brander said the Medica Cairo, ya be tech symposium. News, Monfamfra, a more news item, Monfamfra, Modobo, Monfamfra, my discussions. Committee, no. Na nan ma ho adoso ewi a be yon akere mo omo betime aba mo studio abebusa sanya say omo timi aba kra no a betime age telephone numbers na bi ho a mabusa o na phone in na o chechirem ya pese obetwa no amache be de yen sisa en kan no akase de ya hyehyɛ a free ho a free ha ya crash pani Mr. Confuse on House of Chiefs registrar Montasia, and a sotia, a between at Edia, nine hobbyano, Edia at Abba Masati. Nti, one be a crojin. Na, so ever boamo, and now, when you be a catcher of month for. Why? Now, Bibia, a year, they're doing advance.